Bema ene wuti ho. Na me ye bibi kasa honi so no wahunu no wani agye a wakofo yaade no. Wo ba wo ye ne dey. Nyansapo na waje se yesane no badwemba ekwan so da bia ya na mesremo etumfo ema munya ahotoso ne anidaso anida ho se mohwe ne yie ne nipa bi ehyase a yenya nenti na se yetete bie na nkrofo yi asotire ebinu pese wo mu di nsia eda ne mumu binom enkono enye nyansapo a yeyenia na emumu no na omonimu edi nkomo Andra no adwen kwa akoye se eye yenya nsapo a ye de ye botaye no eni tirimupo no enye nipa mu mfaso si ye bu obie ye mum ye boa ne atretre ya mamre ne ya manne ne nkyerɛkyerɛ emu enu no ne nipa eba abese di ntina da bia mitufo se hye no nso yie na hunu se ye nyansapo a yesane ne badwenbam dia nyansapo TV no ewo YouTube nyansapo online ewo Facebook Nyansapo online ewo TikTok. Asa ya number ne the screen ni na last 78. Nti eno so wodi di nkomo a na hwani yi na ebeduru brebie no wamfa asem ama mehye yekon. Meda se wate ase ama me. Ene yasa babiem ye ba bedi nkomo eno ntika me ho na yenkoya brewa ho. Sanse waya abrewa ewo fie na obrabra ene medie. Ono a ededuru de eden a yebekọ ne akwa kusu akire no sanse wono nso ne yesu kire na ye nisuo eba okofo poma na o te sei onyankopo tumi na nanom mpaibo ne mo mpaibo tia da sete nkwam pia ene ne yem wakwa aba ede wa benyansapo so enyado arefo enne ye baaya yasem no eye tietietie asa ka tia kon nyame ya adom a Ebre di animi ya Father's Day. Eyeda ye di siwo ne de akai ye Agyanom ewo aye homobo bosomi ya yewomi. Na obi nim se bosomi na ya na ye di sa Father's Day nso ka ho bi ntina ya na Agyanom ho aye mobo sa na. Esan se eye aye homobo bosomi ne yewomi. Na abroa aye homobo bosomi so yewomi nso na ya na ye di Agyanom de. Mobeka ya bosumi etwa mu no yedi enanom de ekotonima afi na Agyanom de kwasi ade ya eye omo de aye ba bidi ehya ase ya so ye Japa wonim onye Japa nso anse mekan ya wode chewu nhu se wo hwe na nso nhu se wo yi afiri ho enti kam ho na yenko okofo mesa mu akwa babiem ya nyame ya adom Agyanom na wotwea na ewumu anka wose yete enanom de ebeduru on ma bia boso me be esemienu February nim ni ahya ase bonse TV we ahye program we radio ahye program we eduru ha ye be esie mo mfa mo ma memra Agyanom de yakwasi ada ya ye hunu o TV so ye ntine wo radio so ye hunu hwe abrewa eba ne sei na ya ne koba ne sei yo ade no be kan say enanom de no ne di ka bae bibia so de di ka no de di akire nto no enanom de ne di ka bae a ne ye antinanom de enanom de na bibia ne age se wo bo nanom aba so ansa na akire na Agyanom de no so e bae na Agyanom de no bae no na che se we no adi kan yes the adi kan be tene atene aseta ubiate na unu bae na akoye se abedi akire nti amana anto enanom de no ena ye to so bi mu so no Agyanom bi nsaagya agya bi wo ha ntase ye fire na agya na panyin bi firi kurum la efre no wofa kwabran konma o se o ne panyin bi na nete utimi hwe obi a se de panyin ni siti o hwe obi saa wo se
enti wo ba frɛ wo sɛ sɛ de wo sia yo subani wo ba wo frɛ wo sɛ wan sɛ papa obi so wo a woni bi kura enso so ahokeka ene wodo a obi yi a kyerɛ ne ma no ne ma ni gyi no ho pa ya wo ye agya pa wobi enso won sɛ agya ne ba kura ekura ni akɔkasa no ho a ne osuro ade pa bi ne hia sɛ nkora yi kɔ school yi wo kɔgye a ofiti a ɔde no nya sa papa no wanya papa na man bi me ka kyerɛ papa we de wanya papa kora wanya papa na ye wo papa e wo ho so wo bie so wo di bie wo ye ejapa wo wu kora no wo da so ye ejapa na se abro de wo ka meti ase a enye ejapa ani obi o sika nko a debi obi wo sika so wanya ejapa wanya ejapa ba akusi wo sika de ne behia se wo ye ejapa a obetimi de ama no na yire ne ba obetumi aya ama wo mu so wanya ejapa nti ontimi nye obi a sabe oye hia ni kura eye bibi mo wono kura sikani ne ko sa asumase ne made asumase ne made bi kura duane on ne mani die ne nya papa bi madam fia no watie no wakada me ne me mai bi a tambia me kodwa enwo ni gale no sa ma to bi a ma ye gale ni adua na ngugo so ba na me ne ma na sam ho twitwa pegu so nya wo sei poma ne ma akoto asa adua ne kono fu edie obe na ye gale to bia na ye gale ni adua ebi ni ho nanso se de wusi ka wo mo na kakra bi a ubenya no ye ho po a ye di be di me se ye tadweno ho wo bi papa sikani pa wo kurum ho ni fie ne na no medidi ne nanfo ne nana ne ma no so di ku fidi na chi me ko no wo mbedidi ne papa no ba aba ma ba ko wo modidi awie no wo se e be bompaye akore be bompaye ama me ne me ma nyame muwa ne ye yie ne sifie na ye ne ye ni bi ye mra ho me pe bi ni ensema ya akune be ka no na no den dwono ho he ya enso na me ye ho eti abrewa nyame ya adoma efa we na ye di no eja ben ne wo se ye kamfo no broni be ka se ye celebrate no ye di ni si wo ye se we ni eja e wo se ye bona baso oba bi fa fon frɛ no oba bi wo se okono kosra no oba bi wo se wo che na de eja be ya se eja wo do ne ma okay so wo bi o so we ni bi o wo do ne ma we yi wo do e de kire ne ma wo bie nanim e kire ne ma bibi hia ne ba wodi bi ma no kora se de obesi akasa a kire no no e be ye fe ti se obi a wonimu tayato so wo kwa afuo ne ba papa ya kire no ma me kire no ma bro na no no ma bia no wo no ma fefe di me kire na bro oba wa mfa no ma ne bo so akora de ka anu me inde bra ma bre me tumi ne ka pam no sa de nya botere kire na me kwa me kire na bro so obi so ho a kire koto bre me akodo nieba nkoda ni jeje hu bi sa nti sa agya no oye japa on no se celebrate na me ka se me papa se di nu si do ne ma no na nwanwa kwa me ba papa ho nya botere ma me ba nti se wo papa bi ote sa wunya papa ote sa na utra yi abrewa me papa anhwe me wanfi me maame kura obi wono kura afi se ye nyem no no a ye wo no de besi na wodu ne mpanyin fie so wate se ye se ne papa ene ye awusu wate se ne papa ene kofi pon wate se ne papa ni we bat nani krutwa wisi anu mienu sante mo mfa hu papa ne da papa ne nye bibia e kire se me banie saa kwada we no e wo se okọ ne papa ne nten
se Father's Day okoche na de e wo so wo frɛ no na oni ne di nkomo ana me de ma fam de wo bi ya ade e bi a papa wa anhwew wa fiu enso de onyankopon ye o chaade na wa che wade na eni kakra won se wo betimi atopa no e de akoche papa no enti Father's Day no wo topa no na wo de saade kura ahye ho na akona de command se na ye Father's Day na me be chiawa papa no obetene ne nsa so mpa edi no wo tene ne nsa de aso mu edi na wono ani tibua bebu no fo na wo so winhira wonyankopon wow abrewa ye ne mre wasem se de oba panyi be kasa na ezumi kofia mti ade abrewa me de menye kwa okra me mfro mpon ma fro se me fro na because abrewa meti yi me nya papa ebema enenye me maame e ma no me sifiri manso do me beposo e ho no ofiri bedu obia obodin a ono ye kireche ni omunim ne pa teacher for dey say wan hweme amfi me enti me enemeti we no me maame ye me papa me maame ye me maame eni omo won chen a wo madaroma wo mo bo a me hwe mi school li besi ne me sister eye me papa eni nkrofo mo a enti Father's Day duru ho se ya sa nkrofo na me fa wo mo se me papa na se me wo bibi anka me papa hwe me am de be ya ma na wo mo mum na me ye e de wo na me ka say wonya dodo kra ma no no hye nani wu sa mumo nya panu bi a unse da nto ade bi edi mu bi a so ho ade edi ni mu sa pano wato saadi aka ho na nya tawru bi a ketwa bi obi ka say na the toilet ru a ka no yes was one toilet aduane na wo bedi no was one toilet odi wi on kwani odi wi o ba kwa ya ka na wono aso wi no what ase no wasisi di tiri ama na pano ne saadi na the toilet ru aka ho ni pa yedidi ayene esa okra de na wo de ko no di ko bu papa ne be wu wo bu no be am na hu ne se ni pa yedidi ene sɛ wan hwɛ no wonka no se wodidi obi ma waduane na se wo ma waduane kro nka hu se wo mo nipa aduane a no so na toilet so okay ti witimi ye bibi sa ama no a wa hye na ni wu okay se wa na ade ma na hwe a na gie be ye ne de se wo de mani wo bi so no de kwa wo ba aduane na mi hu nu wo se na Father's Day wo eja wa wunim sɛdeɛ ɔno anim sɛdeɛ te meboa so wanhwɛ amfo ansi baabi a enti agya we die memfama ama ade ni okay ɔno asom wie ni wo gyina hɔ a ɛna ɔbɛdwe sɛ sɛ aduane mehwɛ no anko ɔbɛhwɛ bi o man hwɛ ni mpo no wabrɛ me pa no ne toilet room saade aka ho ma yɛ me ho aboro ɔbɛka ne tirim sa wakobu ne beba to wanti ase okay aye no ho aburo so hwewo a ka be bra de edapadi okay abrewa de bia ye ne udi nkomo a waka aka na no kra de wo ka asem bi enne o papa nte ase de nanso wo papa na ehwe wo asem a wo kan no me de to mitirimu a abrewa asem a wo ka opa chese afi mi bisa e ma wo kiremu se ensem a o papa ede tu tirimu yi eno nenne ebo wano akonma enti ete se de wo papa da o ma osika eno nti na wo ka asasem no ede na papa eye soronko a da bia wo ka asasem no me papa no we yo ba taya wo do me mapa papa no toda si ye kan pa no kane pa no kese sire mienu no twitwa no twa corn beef kane corn beef nso ne ye corn beef papa bi no twa guade da ne me nyina ne yesam no ho ani yesa obi kura ba wi ache no wonfa ho wonyi wayidua ne da wonya akono de a wankase mabu bi amamba onu nyina bidi saa de ne won papa ho me papa
wo fom no pe na wo ebi a wo pache wo no ana fom no na wani aba oh jai me sire nyame a ma de mmome na obi bebo me a waje wow sire nyame a ma de mmome na obi bebo me a waje na papa ntwene ma mfom so nkonu se me baaye ma de me den de bi papa no wenim saaye ukura wo bohu se we bi a waye bibi na wusuro do bra na nka wo fa nyame nka mfa nka fa kwaye hwan okay wa nyame na mdo ba asase so ma ya ade bi na ensin witiri mu a obi papa na de kwa kwaye no na wo fa na de kwa na ade be ya me na mdo ba e odi kwaye obi a me ko pachew eye mi ma je ahem ho na mi papa ye nipa bi a se de ni ositie no obi a woni no bia tumi hu se e papa ho nipa wo do nipa wo yi na koma mu kire nipa esa wonye papa no na ebre beso ama se adwuma na omu koye omu pie abonte na omu ba fie ne nkwada edwane na ne yere no nso dwane ni bia e de ayem sisi aba fi ni enye bia bi okay mi say na mi sa mi papa eni ho a na me yare wono nso ba wasem so da ye ne poma yare bibia enti bra mi nyini ye ya wono nso me fa nse wo ye mre ya wontimi ko ba bia wo se mi ni didi ekom de me a wo makom ne me na de wodi no wa men bi tine no ekom de me pa na makai se wo se me papa didi okay amete apeta pa ha no wa san ya anyi fie ho bitimi ye aduane kwesi ara bi se ya enkwan abomu na ma wo fufuo na ya abomu e bia wo de dokoro no ne ade am de komano nti na danfo bi papa ya mensa papa danfo pa no na ni fie we hia ahen si ye nachi se eduru da bi sa adal bi Easter bi pie ya be di duane ko wo se na danfo no ko hwa na o ka chen se ko ojo poma be ba ha ne oso yo de na wo se ena afidi da obi edidi poma obi didi eja wono ne ka anche na mi pie wo se man ka se poma be ba ha ne na me ne me papa edo no na ye edu emu udu wow no wa kan place me firi na busuim wow ti se ne na be so ne dae e na wo de me to no wow be ka kire ne se wa ba wo nan didi o de poma e na wo de me to no ti me didi ni bai na me ne ye so e kire se e yo nanano a and they will turn na o papa de friend say ne ye frɛ no opanyin kwadwofodwo o free fine o firi kunsu na wono no hia konwa no da ne fie a woye de hye okay nanso so ebra ahene ba no na wo mu ni chiame e papa no atwa no ho se si ho se chiame esuo na nanom konwa emfa ho so yo de hye no woto no de hye no twene nkyai suo na nanom konwa wono wonante twa abia ekohunu baabi a wonananom ensase ano beka ekoka tete ho ontika wonam wiram butanua ho saa se de wonananom campaign nsam ne kire no no o de faaso saa firi kunsu de koka yi anonyi hene ena obefa wotimfo niema wonana ekonkogye ntu o papa kan se baabi a wokokoduru ye bia me de chew me be hia ahene enti me papa so ani firi ye no won so tu no si wo so wo be hwe akohwa no okohwe ba ya ansa na saabre na ne ohene ba hia ahene kwabreji ne efre no bo ache ade wono ene na ti akonwa so se wono ne ba ene ti akonwa so sisi oh okay ansa na wo be bo na mane ya na sovia eduru so a oma Ayekoo susu nsase ni nyina no e de to wa na chese me papa ene ma wo mu na nkeka ne ne ka se na nakokoduri ha na nakokoka ha
papa le gire mu ko pe ni nyina no ansa na ye de soviafo ye kwa akohwe ama o papa o se fa hen ne wo no e papa ye wu no kunsu ho na kunsu kurom wa ne ma be de akosu akwa atema o papa ma me de akosu akwa atema okay ona na ne de adropoma na me ye wo mi ya warranty ne ya na no papa nso de sei no papa so de akwasipuku okay na o papa ma me so de akosu akwa adu ni nyina wonim de besi sa amre de otim wa meto wo nso o ka kire wo na me papa ni dim pa ye de to no de Koju Amufa odi atuo nye nwanwa Koju Amufa odi atuo ese enem prempre ye hia mankwa ehene nana Amufa odi atuo okay me papa ne kutwa asa ma ye chichiri kuru hia mankwa okay enu ntina o man fufuro bi so be paaje a ohine be hia hia wote ho mprempre wose da bi hia mankwa asa de age sepoma wo mu a ya praka so be buru mfie mienu nyina ye de kwaduru na nimpe wose da bi okay je sepoma ene betumi abechire mu eno na ampara mitimi ko chire mu sami dana ba bi a ode kofa kopem bia ano anyi ho no na me papa ko transase na no nya ba nkwa ono ni twa asa me chichiri kuro no nti ho da ne yete me ho ne ye goro me me wo mi ensa wo ho ansana bi firi ho okay obebe sese na de yakofo poma ono nko ane ne papa ba na ne ye kan nya me nko ane ne ma me ma be kura wo ne wo nsia ba ko na me ma meto no okay na de me ka ho nu ne de ye nyina ye papa anim okay ma wugu ma yesie oh wow na kanedi o mi se me wa ahemfie do no mu ware dodo o ware ma nan okay okay wo mu nyina no wayi sa pepepe wow nanso ye se akoda oben wo se ana weni no wudi abodwudu ane nokore na hu nsa nso horo akwada oni mpanyifo to nsa edidi ne ye se akokọ a wudidi be weni no odi abebe sere nokore kire se me no on se madam fiti anu woka woso wokra no won peka se ye de no hu we nyina ne de wo ya me yonko amene na mpa so de me nkamati ni se ya kire ne sa enti yewra Father's Day mu ye ma wakwanya ama osima ba ko a ede na abeka de ya kire wo papa minim se onte ase nanso megiri se da bia no woka ho na na ye bo ne din wo ha sesi a ede na wo ka kire papa sesi ya eneye emema eda ne yasimu ede ikwe ade a me ka kire me papa ne se me danase papa pasa de wo kire bibia enye bone ade a me papa bie na no ka kire me bibia enye mfonso wo hawnim me papa to no bo e kire me enipa se de ewu besi atrase se de ewu besi anante se de ewu besi akasa uduru mpanimfo mu a de ewu besi akasa wo kwa mpanimfo anim a nante a wo de bekoro na sempanyi di nkomwo so a ema wa no nye pere were waso akoda wo mu ano koye pere a ewo mpanimfo asem a wonte asem ye di nkomwo kra na aba ne ye pam na se wo were waso wo tena mpanimfo mu din no were waso asa de wo mu ye kra wo nhwe ho na nso wutie ne pa papa timi kan we nyina kire me se di yesi kasa nipa wo kasa bedwam a ekwan a befa so gina ho no wakasa fi se nipa dodo mu no etu akoma nti ansa na wo begina bedwam se wo kasa no se wonsa mu ano defa ba akoto wachi mu ano wonsa na e ma wakoma ni gina winya akukuduru
e di kasa. Wow. Se bibi ne kuta wa kutamu den. Na enye se mpadimfo na ye kasa no ko we hoye no ahwe ni gina wani din. Ma wo mu hu wo ma so. E wo kwan a ye di kasa kire nipa a wonya emu gidi. Yes, watch am. Watch am no. Then you see gina ho. Peja woni. Ni ebusa asem bi. Anu yi ebedi kai aba no. Enu ne be ma nipa na nya emu gidi anase. Ubenya wo mutai. Okay. Ni nyina de ewiase de wabe. Ubehu de ede. Ubehu de enwunu. Ni nyina mpo gina pintin. De ede ne ba so. De emre ba so. Okay. Papa chire mi we nyina. No so me de atua na moya ne madodo. Me fan se Asanteman mu ha pa de abetwa mu no. Ebi a de eminim no na me papa enhu. Na so wanhunu no wate kura wono so di asem sie. Timi ka kire me. Eno wono a na busuam hia mamu peninsem a aba etwa mu nyina. Me papa emia na se obeme mehunu saade no na dabi woni ho a na chiri kwan anyira. Arafo akufo poma eno no eti eja a wo hwe me oni hon ma wo ba betimi aka wachira sem se bia na bisa ho sa asem wi na sente saade a ene na mesew na wotwe ya yedi Agyanom de hyase na de enne yi no safa to yi abrewa ka asem bi yemu bi na nya de ye hwehwe enko ane se bia Agya a wo betiti sika de amaye na emum ye frɛ bibi Agya do se wo papa kura beba no abefa ya na ye me fe waso ne bansa no one ne nam obu anu ode ne ba si ne ko ne metri se o se si akonkon amenka bibi minyi di be ye mfie du na papa ti me fam he akiri ebi anwumra a ye didi awie na kura ase ho no wa fama he akiri no de me ne nan no afikyire ho sa no abigya me se ho. You see se sika no de ma me a enka wodi amanasa me di amanasa entoma ka tete na edo a oyi kire me ne sempa wo ka kire me no eno na dati me mu a ma me ka se me papa ewu enso nei wona bɔ makonhoma eno ne gyina so a ma na kire anyira a me kopagya ahia mankwa a ohene ba se amehene me de me a me ba na me de me papa amofa di etuo edene si akonya so eti arefo eno wasem anu no sa wohwe sa Father's Day abakwasem ya Ayekoo ya sa wohwe Father's Day abakwasem Ayekoo ya eye afe apem edunkono eni dunum 1910 ena American ni baby a ye friend se Sonora Smart Dot ebo modern na otintimuye otintimi free se neja owo no ejina te se obatan a na oye ade a esombo de ma no enti ne nanom de ho no sidabi Agyanom bi nso ku wo ho ti ma me nso me mfa we nhyase e na ode hyase ebesi ne wo nso ba betimi aka asem bi se di afa ho ana se obentimi nka de ase de na me ka no hyase ne na wotwe mu aye wo mu ayeye Agyanom wo mu dei na ekowie kwasiada no hyase sesane ma enye sika nkwa na ne emu bi ye hwehwe abrewa aka wona obetena sidi nkomo wutu no fo wona ne fa adamfo ohia bibi obeka kire wo a ebi ni ho denso kwan a obefa so ne akwada na kasa no urentimi mfi wo papa a wote se da yemu bi ewosika denso yemfi ye manom ebre ben pretwato a wona obatena se ne di nkomo etu ne fo eka de wabra bomu nsem bi ye afutusem ede ma oba no emfie se ni ti ye ka Agyanom da ye ka Agyanom da ene wo mo osika nko na emu mo tema ede ma wo mo ma eboa wo no yerenom ema wo no hwe nkwada no wo masam ne yeka da bia me meka me de se me papa no no amfi mi a me so me mfa ho nye hwe
sanse enye one maame da ye no nko na kyese wo ye agya se wagu mo beto ho no obi ansomu amoame a enka maama meduru sa atemi entimi hu a mebu anichie na matwam na de obo ame no me de agya asede no e de akwa no ye gina weso na ya bobo di ba komienu bi ni arehye wo mo Father's Day ni bi na ye de asore na ye de akọ ahemfo mo hwe ye fidie nyina ye mamu nyina happy Father's Day Yankopon hye mo den na onkoso na omamo nyanam omamo nimde ni hunkan a eche de mu wo ya mudi bu mu nkuro ahodo no sabia krofo mo hene na ose kofi jase nana kwakwo wusu asante tetire mu hene mfantefo hene na nesel nom manson kwanta man hene saa enso na yenim se eye bare kasenom ene ahemfo akanyina afei kase pa no enkonfama opimso otumfo oseitutu a won wodi Asanteman animu jaache amoaten na afei mia me wofa nana jampontu a otoso mienu pramso ehene munyina yerehye mo afei memme binom a mo ye fidie yi a mo ye masede se agyanom mo ne yerehye mo yi Nyankopon mo amo no onhye mo den no ma mo yokodro honhom na munkusoa ontom nsem no ma mo nsa de bibia bodom nsa besom bia no enkonkan na muntimi emfa nhwe mo ma no na daachi bi no wuni won ma obetimi atrante se de okofo pomate yi abrewa na oka opapacha enya ode se wuti eye ofe eye wakono obanso atimi atena se na wabodi na waka ensem bi sei e de afa ho na aye nhira ne de ama osanse osoro se de yagye atum asase so no wono nso agitum e wo saa eti agyanom yamamu nyina happy Father's Day mumfa odo emfa mmoa na mumfa nka ho mfa ntete na ba kuredura aya na egu midin ene abusuapani owusu adum abusuapani na menso me de afutuo kakra be ma ebe ma ai fatum se obi hu me wakofo bitie wo pa o na ne mehu we me papa fa abakosem no kora no wo sa kire me anansesem pa obi ka se hwe stofo ma na asase apai eno so ka ho ebebuo pa kasa bebuo kasa tome kasa koa ni nyina wotimi kire na wo obema ene wote ho na me ye bibi kasa honi so no wahunu no wani agye a wakofo ya ade no wo ba wo ye ne de ye bibi na daache obi so nhwe wo ba ka se wo ya ade sa me futua me de ma me emudo ti mo mayemfa na moya ma na mo boye so boa na centrofo TV fo radio fo de obokrata ye mohu dawre ye mo efise ye na ye adwuma nsentro adwuma no ye mu bebre ye papa no anhweye ebi na memete ya mekan ti mi duru okra menkai na madwuma e wose me ye ndi na meka po mekai a me ma me na me kofre no na masare hye ne Father's Day Mrs. Tatiase a wona me kofre hye ne Father's Day eni papa no mpanyufo ba akomienu bi o monso aboa ma abrabum ona me kofre ma hye on Father's Day me papa de menkai se me papa bi efise wano ankai me se wo ba enti menkai nsa mototom ne emayi a ebedrum rebin mo so mo de ne be pagya na ye me dese ne maburu na eba no no wo mo wo a esa akwa esa kansi obia pese ohwe ne ba ebeboa tibigidi se bedrum rebin no ene ma betimi asesa ama yetimi akoyenim sa wonhwe wo ba ahwe no ye tan wanyem na wie no wo so wankoyi anwudi a enyeme a ampa baba na anyinse na anwu a ene ne no ano no emomidin enkasa wo ne me nanyem kora sabie ku nto na wo kofa no no na chansi siase ensuo ni so ne gum wa ancheke wonne dawie anyinse pie mu de mo wudin ti akora we ne wabanyini no ayo odefo a enti wo pebi enyansapo kasa mfunyini yesane ne badwemba de amamo eye moda enti munni na wa wonya responsible ne de ukodi bidi a ene wa no tibua eni asie orebe ho bidi ni abuza pani owusu aduomi yemamumo
ɛne hwɛ a wɔgye ahenewa. Pray when in a wow, but you dance on your end. Yes, I pray.